Ojibia TV. Ubeje wo ho.
Pacha Mama Monko. The best rate, the maybe will be a surgeon and a mondo. Rabbi, I can see. Oh, to Baby, I dream Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Bakasa. Nya utumfu Nyankopɔn asuman Bakasa. Nya damebre okite sunsun konkro no je isubo Bakasa. Empempre obi ozi konkro bi a otode ba sanzere ba monga manga na wiase Bakasa. Ja okite sunsun konkro no je isubo osibi Bakasa. Master the woman yezi basic kana kaleda asomje tuntun sumi yiyase ebe free bokono na ayam kwaji Rabbi oyekase ampa nti de mebri Bakase master de be yezi ne betsi the via zo go bia supposed beke Rabbi yekase ampa Amen. And that's the same kind about Yawoh. I was going to say about me, but about my Great thanks be to the Most High God for sending such a great power into this nation to turn the nation into God worshiping nation. On the member of the sea, I want my mind seeing all quantity at Obama. For his mercies here for the nation that has fulfilled his orders promise. The Raja Kupansi, and no Consipi. I think now the Tumpo, or under them was and say, Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. For the creator of all things shall be done as your word says. Amen, hallelujah. The fellow man, but I am a Somia, Richard's name. Omea, I am a Soman, only Omea, Impa woman now, one could. Washing a local. I would never could. One chapel. The man in Israel, and in Saudi Arabia. And why I am a Soman. Gana Tiamina Maho, now on I am a Soman. Razia Kupanga and to share ye are my ambassadors to home. They are seeing around in Babella, Papa and Himerman.
he said, "It will wear the more or may about say, no more awesome." Ansana. Isaiah chapter 19. Isaiah chapter 19, verse number 24. The Israel people Missouri. Onye Assyria mo ose ibasa. Ayeshiro asase fimfin osende. Dom Ewurade Ishrawan. Ishrawan kana man Missouri. Na mesa no edwuma Assyria ne meja pase Israel. Omeya ba se ni Israel Missouri no onye Assyria. Mama nto obi ayi mo hwe. Israel ni obi ayi Israel. Na waka Missouri na wiase yimba wo mina wo wa adwena kwato Egypt. Waka Missouri on Saudi Arabia. Missouri oyimba wo won na sa so onya a wo pere Missouri asasen on ya Arabia. Abi yamra Assyrian only akanafo a de membri ogu asase a wo pere Ghana. So me ba sane Yakob ye hye oso Moses ma odoson be Israel achi no oso ko se Muhammad e mention at nkan amen mo odoson ba Mecca oye Arabia dama miri afi na Yakob no so e do Ghana ha anamre Yakob no so ye hensi hweyin pa wo mpetesete na na ma be do besinda asundri mo mene mo da osande bira akan oyin ba wo won mon kana ba ko som kekere bi na mon sa asem na si akan oyin ba wo won na onu yi komshenya o le kan po e wo wiase asana Abraham roba na se ko o pro ho akan fo bia otna bo na bra wo fa Assyria oye mada wotwe oyina ba ye nkomshafo na man mu ne akopon hye bode ba ese asase bi ama owo na wasabu wa bibiri ane asase de kunusuna wo otmagom onina da mo asase a na wo fa Ghana ese akan na do man ne wo yima da wo fa na boso wo yima na da ban wo yina wo so yakopon the girl put it to Assyria war body. What is Central Africa? Central Africa, what? Na akana we. Now, one ebushon paper capa abushmi. There was a call. Wash assassin. Obajina Beni, Kibeni, Obajin Tichima. Tichima, wash us to womb. What a woman assassin or come on 7 on one web machine. A yin a hapo. Yes, Antipo, a young Chopo, a young Akomopo, a young Quatmopo, a young Denchapo, a young Asnapo, a young Wasapo, a young Chopo, no young Bantapo, or one by Pebudu. As we come. Now I don't say many. It's a 1 person there. The young Copan, the Macan, while cat is out of about the way I can. Then by better man, must have never better make a sass in water. None of what I can't see. I don't know you what about none of that. I can't be what you can have what I come from whatever I come. I think they bear you. Could I open up on for her? You open up on for her. I don't want to remember having no only young people that she wasn't. It's up for one time, madam. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya continue to enlighten our knowledge on the word of God. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya na ɔkyerɛ nyamesɛm ne mu no na ɔkyerɛ sɛ Nyankopɔn asoma no sɛ ɔmmɛdane ɔman no na ɔnyɛ ne nyamesomman na sɛnea ɔkaeɛ no ɔse nyamesomman no na ɛyɛ ɔman a nipa ewo mu nyinaa bɔ mu kuro ɔmo som Nyame a ɛyɛ baako ɔmo hyehyɛ ɔmo de som Nyame yɛ baako ɔmawu yɛ baako saa ɔman no ɛne yɛfrɛ ne nyamesomman kɔkɔ ne Nyame Somafo nkyerɛ mu no ɔkyerɛ sɛ nkɔmhyɛ wɔ hɔ ɛwɔ nkyerɛsɛm ne mu ɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn ayi ɔman mmiɛnsa asi hɔ ma ɔno ano ho
na ɔman mmiɛnsa a wɔayi asi hɔ no ɔde ne som ɛbɛgyina ɔman mmiɛnsa no mu no ɔsom a ɔde hyɛ ɔman mmiɛnsa no mu no saa ɔsom no na adasama nyinaa ɛsi ewuram ansa na yɛnya ahema mu akɔ ɛwɔ daakye atemmuada na ɔkrɔkrɔ no Nyame Somafo a ɔma yɛkenkan sɛm no ɛwɔ Isaiah chapter 19 verse number 24 ɛde maa yɛn ɛkyerɛ yɛn ɔman mmiɛnsa no a abɔsɔre ne Nyankopɔn ɛyi sii hɔ maa ne ho no ɛkyerɛ yɛn mu sɛ kenkan sɛm a yɛkenkan yɛn no kyerɛ yɛn sɛ ɔman no yɛ Israel, Misraim ɛna Assyria. Ɔkrɔkrɔ no Nyame Somafo a ɔkyerɛkyerɛ no ɔkyerɛ yɛn ase sɛ sanka ɛnyɛ sɛ wɔno Nyame asoma no ama n'aba a ɔde nimdeɛ ɛbrɛ adasama aka wiasefoɔ yɛ nimdeɛ ɛkyerɛ yɛn sɛ Misraim a yɛka wɔ kyerɛsɛm no mu no ɛyɛ Africa ɛyɛ Egypt ɔsɛ ɛnyɛ saa na ɔma yɛn kyerɛkyerɛmu a Misraim na yɛkaeɛ no ɔsɛ Misraim ɔyɛ nipa a yɛwo no na asase a ɔno nyaeɛ no ɛne yɛfrɛ no Misraim asase ɔsɛ saa asase no ɛyɛ Saudi Arabia ɛna Assyria na ɔyɛbɔɔyɛ no nso ɔkrɔkrɔ no Nyame Somafo saa mmere no na nipa na ɔte hɔ anasɛ dɔm a ɛwɔ hɔ no na ɔmo yɛ akanfo ɔsɛ akanfoɔ yi akan ne n'asefoɔ na ɔmo te hɔ nsa na kɔmhyɛ ne baayɛ akan ne n'asefoɔ nso ɛna ɔmo tu firi Assyria ɛsan kɔmhyɛ ɛna bɔhyɛ Nyankopɔn de maa wɔn sɛ wɔsiesie asase bi ama wɔn ɛwɔ bibiri ade anaasɛ West Africa sɛ ɔmo ɛmɛtena saa asase no so no ɔsɛ saa bɔhyɛ ne nti ɛna akan ne n'asefoɔ etu yi ɛna ɛnɛ ɔmo abɛpie wɔ asase a yɛfrɛ ne Ghana so yi ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ wɔati Nyankopɔn sɛ na ne kɔmhyɛ te ne nti wɔ asoma Moses ɛna ɔmaa ne nwoma ne ɔsom ɛna ɔde kɔmaa Israelfoɔ saa so na ɔsom akɔmhyɛ ne Mohammed Nyame hyira n'asomdwe nka no ɔno so ɔmaa na ɔsom ɛna nwoma ɛna ɔde kɔmaa Arabiafoɔ afei na ɛduru akanfoɔ a ɛnɛ ɔmo te asase a yɛfrɛ ne Ghana no afei na ɔmo ɛduru yɛ so ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ afei na Nyamesom n'ankasa abɛpie ɛwɔ ɔman Ghana mu ɔsɛ firi yɛ nananom ammerɛ so ɛbɛpirim nnɛ na Nyankopɔn n'asɛm yɛ sɛ obi biara ni hɔ a wawu a ɔbɛnya ahema mu akɔ ɛsiane sɛ ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo ɔkyerɛ mu na ɔkyerɛ sɛ bere a na yɛ nananom nya bɔhyɛ no ɛwɔ tete wiase a ɛyɛ Assyria hɔ na ɔmo tu yi sɛ ɔmo ba no ɔsɛ wɔati ɔmo yɛ akan no ne ho abakɔsɛm kakra ɔsɛ akan ɔyɛ nipa a yɛwo no na akan ne bea a ɔkɔtena yɛ a ɔbɔɔ ne bere a na ɛyɛ asase a yɛfrɛ no Assyria ɔsɛ hɔ no akan ɛwoe na ne mma no ɔnyama baako 18 in generation ɔsɛ ɔmo nyinaa nso yɛ kɔmhyɛfo na ɛno ɛna kɔmhyɛ Nyankopɔn ɛhyɛ ɔmo bɔ sɛ wɔasiesie asase bi ama ɔmo ɛwɔ West Africa ɛyɛ bibiri a ne na saa asase no nufunsuo ɛna ɛwɔ ɛbɛm so nti ɔmo ba abɛnya asase a ɛbibia wɔ mu bi kɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ nkɔmhyɛ wɔ ekyi ɛna bɔhyɛ wɔ ekyi ɛna akanfoɔ tu firi titiriase Assyria ɛde bɛpie ɛnɛ Ghana yi so na ɔmo ba no ɔmo bɛduru Central Africa ɛhɔ no ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ akanfoɔ bɛtena hɔ kakra ma akan na ɔdi ɔmo anim na ɔyɛ kɔmhyɛni no ɔbɛwu wɔ hɔ na owuiɛ no abusua mu mpanimfoɔ no ɔmo pɛ sunsum ni anaasɛ sunsumni bi ma n'akyerɛ ɔmo kwan ti ɔmo akɔgye abosom bi ɛna ɔmo ma abosom no di wɔn anim sɛ ɔmo nam a ɔmo ba no ɔmo bɛtena baani kakra ɛno akyire ansa na ɔmo bɛpie wɔ Takyima Takyima hɔ na ɔmo mu sɛ asase a Nyankopɔn de hyɛ ɔmo bɔ no ɛno ɛna ɔmo abɛpie so yi tɔ sɛ ɛno mu ɛna abusuakuo no obiara fa ne dɔm na ɔmo akɔtena eti ɛna akanfoɔ yɛ wɔn mpɛpɛmu a wɔbobɔ so ma yɛ Ashantifoɔ ne Akyimfoɔ ne Akwamufoɔ ne ase wɔbobɔ ne nyinaa edu kɔpem Fantifoɔ kɔkɔrɔ ne Nyame Somafo sɛ wɔn nyinaa yɛ dɔm a na ɔmo firi tete wiase Assyria bɛpie asase yi so n'ɛsan sɛ ɔmo de bosonsom na ɛbɛpie yɛ ne nti efie bi a ɔbɛkɔ bi a ɔbɛn sɛ bosom na de yɛ wɔ mu enti ɛna abɔsɔre ne Nyankopɔn sɛ obi biara ni hɔ a wawu a nkɔmɛnya ahema mu akɔ ɛwɔ asase so na ɛsan sɛ Nyankopɔn ɔhyɛ bɔ a ɔma ne bɛ mu nti afei na waka tete bɔhyɛ a ɔde maa yɛ nana akan ɛna wabɛma saa bɔhyɛ no ɛbɛ mu ɛnɛ yɛyɛ fi so yi ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ enti ɛna afei ne Nyankopɔn ne som abɛpie ɛwɔ ɔman Ghana mu yi ɔsom ne ne din di asomdwee ɛtonton so asomdwee ka ho amen excellence da ɔne Nyankopɔn ɔhwɛ
da owo yipa eye da ya ko pona pere yipa ye besire hu na ya ma o se hu na ya bo Exodus chapter 15. Exodus chapter 15, verse number 26. Now say that, say, if I say, you are saying, we are going to see na ayeza, what's in what they will. Na ama aso na grandson do. Na izina shati inaraga. Honestly, men kafa ye Egypt for no be godo. asundre ka hom amen enti na osuna ko da monko na wo ka kira adasama emi yakopon za mepere woye Bible abako Quran abako wo mo tere da asa a wo pa tu man onso na ba na ahoma nda o de kire ko tu man turku masan ndo nya pa de emi do ya so no se da yakini Asa hun basi ami akopra basam da me peda homa yen se mo baye za mo so mo ato na makana kana be bu wala bo so bo de gana zaman ayeyi da me bi abi ni akopra na sum e de gana ha Asa be yin pora peda no mutan e be yin pora sura o wa ko o pere onya apomzi wa no pere na bra bo okoye Ibrahim for not to onya asuri of the did Ibrahim for the sumu asa asuri ka ho amen ina asama o de kia le de ma ho yes Ibrahim for the sumu mu o sa da da onya for no otwen oyi be be ro ma ya ko pa ro yin pa yen oyi ho onya asori be ro awo Israel awo Arabia Moses zubai akwanhwe de bai asam bi nkan bio abi nyankopon no sum edugana ha edi sa bi na ihu ta ani nyankopon otwa na eye wan ka sa wo to asase do na asimo da nyan no ko nkosin da yesa eba asodre tuntum sum ansana Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya no so a wo kyerɛkyerɛ Nyame sam ne mu no ma yɛkenkan sam no ɛwɔ Exodus ɛma yɛn no kyerɛ sɛ aboso ni Nyankopɔn de wɔ pɛ sɛ nipa ɛyɛ na asase so no ɔse ɛmfa nipa biara mu ɛmfa mba na gye sɛ ɔsoma ɔsoro dɔm no na ɔde ɔmo ɛba asase ne so ansa na ɔmo abɛda ne di ɛde ama adasama Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a wɔkyerɛ yɛ mu no ma yɛ kenkan sɛ mo ne sɛ yɛyɛ de Nyankopɔn pɛ na pɛdeɛ wɔ asase ne so ne yɛdi ne hyehyɛ ne ne mmara so deɛ a and your how the pool is Misraim for an Egypt for so no often go ya so. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say a better than you who the Nyankopɔn pɛ na asase so na yɛdi so. A better who ne hyehyɛ ne ne mmara ne yɛdi so. Ɔse wɔnti ɛna yɛ ɔsoma ɔsoro dɔm no ma mo ba asase ne so. Na ɔmo abɛkyerɛ adasama de ɔno Nyankopɔn pɛ na yɛyɛ no wɔ asase so. Na ɔse deɛ Nyankopɔn pɛ si yɛyɛ na asase so ani baabia ani asɔre dɛm ne ɔsɔfo bi na ɛbɛkyerɛ yɛn. Na emo baby ewo no ewo Israel and Arabia ɔse de ɔde suma Moses ɛde brɛ Israel fo no ɛno ɛna de ɔde suma Kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyerɛ na asomdwe nka no a no so de brɛ Arabia fo no ɛno ɔse afei na Nyame ne som abɛpie wɔ man Ghana mu a yɛbɛhu Nyankopɔn de ɔpɛ na yɛdi so ma ama yɛ ho atɔ yɛ ɔse wɔnti ne sɛ bisa ne sɛ nipa bɛn ɛna wo pɛ ahotɔ ba asomdwe ɛwɔ asase so na afei so wo akyi wopɛ sɛ ɔnyɛ ahema mu ɛnkɔ ɔse gye sɛ wobɛwura Nyame ne som no mu na wodi Nyame nhyehyɛe so ansa na woanya saa nneɛma yi nyinaa ma ho asodre ka ho amen sa warankasa betse asaba na asase no koroma Kwanjai Muhammad Nyame hyɛ na asodre ka ho amen oba akware efi atwem ahenum na ewumi nipa bia mpi asase ro a bi Nyankopɔn ne tiri yɛ adwuma na wɔatu akyɛ obuku bere da bi sida ekɔ abrɔfo mo ekɔ awifu mo oba wa asakɔ pi a ne ntum ka ho mo keke na yɛ nkontompo ɔkrompo yɛ wɔatu akyɛ wo ba ɔkrompo yɛ wɔatu aka ɔsoro asam wɔhyɛ kɔre obi amewura sido eyi na ɔmo wankasa etena wa na adwene ho a ehu dɛ zambo si nara yɛ za ɔbɔ kwesɛ mo da chance mo da
Sunday, you bring us all the council of John. Oh no, you mean I'm once in what catch for. John chapter 3. John chapter 3, verse number 34. The year Yankopon Sumano, what can Yankopon listen? Also, my Yankopon Sumanon. Oh no, can Yankopon and some as summer, you will be him. Or sure, some nobody that's wrong. I was hoping to see when you were going to you. Now, on Susan Sumano, not Ozabano. I want to say Yankopon or two. I want to say about now, Ganapo, if you're going or a cancer home. Yes, you know, Yankopon Somafo, if Mazoba will be asleep. And so there shall not a couple of people. Yes, one could be better than that will do one did that. I don't know, a castle of the year, but I'm not some of obeying now, them no way. Every woman I'm motion, no motion shall go with that. There are very ya don't know you queen, you seminary, yes, you put the water, and you bad up on away and grassy. But I saw more men who have, then it's a problem, it was why the man away. They are not, and it's a problem for you. Or what take a look home be the jail, a fire. That's what you suffer. Now, so I am never know more catch what I must bring your man. No, Jersey. About question. On my young quay, crowd of Emily, if I walk, go again, a hand, most of 70% would pass up. You may get to Macassa because of making now, obeying what. Obeying what telling us about me, because I want more grass on Canadian. As you come, every bride can have what you have been going to go to your one, some other way when you walk out. Now, what we have upon this room, no water. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya no gusa wo kyerɛ Nyame sɛm no mu no sɛbɔ kan di kan no ɔmayɛte ase sɛ Yankopɔn soma ne som de ba ɔde moma ka ho na moma ɛka ho a ɔde brɛ yɛn wɔ asogye tonton som mu no ɔsɛ moma ne din di tumi moma ɛno ɛna ɔno ɔbɛda ne di ɛde ama yɛn na ɔkyerɛ mu sɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so wo kyerɛ no ɔkyerɛ mu sɛ ani ɛna di ɛkyerɛ yi Yankopɔn na Somafo a wɔsoma asase ne so no ɔmo kpa na ɔmo ba asase ne so a ɔmo da Nyame ne hintasɛm ɛde ma adasama ɔsoro sɛm a nipa enim anaasɛ hintasɛm a nipa enim a ɛyɛ Yankopɔn ne nsɛm no ɔmo kpa na ɔmo ba ɔmo da n'adi ɛde ama adasama na sɛ yɛhwɛ a fiti mmerɛ a kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyɛrɛ n'asomdwe nka no ɔba asase ne so kɔɔyɛ no ɔsɛ obiara ne wo a wasɔre a ɔsɛ Nyame asoma no a waba waka sɛ ɔno watwerɛ nwoma bi a ɛkyerɛ sɛ ebi mpi asase so saa ne nimdeɛ a ɔde aba no na nipa enim no ɛwɔ asase so ɔsɛ ebi mpie da ɛno ɛkyerɛ sɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛno kyerɛ sɛ deɛ ɔmo aba ne nyinaa no ɛmfiri Nyame ne nyinaa yɛ asase so nimdeɛ a yɛabɛsua ɛda adi kan yɛ asɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nkyerɛkyerɛ ɔde ma yɛ na ɔkyerɛ sɛ Nyankopɔn na asomafoɔ no ɔba asase ne so a ɔmo fa biribiara ɛnka ho fa ndi ɔmo adwuma deɛ ɔmo de di dwuma ne ɔmo enum asɛm ne ɔmo nsa a ɔmo de bɛto adasama so ɛna ɔmo de dwuma ɛwɔ asase ne so nanso deɛ yɛhu ne nna yi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ gye nsuo yi fa kɔ gye nku yi fa kɔ gye broda wɔta yi gye anɔgye ɔyɛre yi gye Yesu wogya yi ɔsɛ ne nyinaa titi Baal akɔmfo no ɛna ɔmo bɛdi dwuma ɛte saa nanso ɛsan sɛ yɛnim nimdeɛ nwoma no a yɛsua no yɛnsua wie da ne nti yɛnso yɛhu ne sɛ ɛyɛ Nyame n'asɛm ɛna yɛdi akyire Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛnyɛ saa na ɛte ɔse tete no akɔmfo a na yɛn nanam bɛtu wɔ mo ɛwɔ asase so yi saa akɔmfo no nyinaa saa na ɔmo di dwuma wokɔ ɔmo nkyɛn a ɔmo bɛma ɔmo ebi sɛ gyiboi fa kɔ fie fa kɔ ani sɛ fa kɔto hɔ ansa na deɛ ɔyɛ ama wo no adi mu ɛwɔ w'abrabɔ mu enti sɛ asɔfo bi pie na ɔmo ne ne saa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛsɛ yɛhu sɛ ɔmo nyinaa ɛmfiri Nyame na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ mmerɛ so sɛ Ghana ni yɛde yɛadwene bɛyɛ adwuma ne yɛyi saa akɔfoɔ no nyinaa kɔ afiri abrabɔ mu na afei abrabɔ esi yɛyie no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔsɛ ɔmo a Nyame asoma ɔmo sɛ na ɔmo a yɛkenkan nsɛm no ɛma yɛ no ɔsɛ ɔmo nko ara na Nyame ɛma wɔn mo ɛbɛda Nyame n'asɛm ɛma nipa ɔsɛ nsɛm a yɛnte bi da ɛno saa hintasɛm no na ɔmo da n'adi ɛde ama yɛn afei nso Nyame ansoso sunsum a ɔde maa wɔn no
ahoɔden a ɔde ma wɔn a ɔmode ɛsa adasama yareɛ ɔmode di adasama ho adwuma no ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ Nyame asoso ɛna ɔde ma wɔn tumi a ɛno ɛmo odu yie ɔkɔ ne Nyame Somafo Nyame na Somafo no kwa ɔna mo etumi ɛba asase so bɛdi dwuma a ɛte saa nti deɛ na yɛtaa ho ne nyinaa no ɛyɛ nneɛma a yɛyi na akoa a yɛho ɛbɛtɔ yɛ asodwe ka ho amen afi damemiri obiara yi mekuze esi yɛwɔ ha yɛbɔhwɛ ɔno abɔso Nyankopɔn nara na ɔbɛ eyi pɛ wɔ kwan a wɔnua wɔbɛnsɛ ni sɛ eyi pɛ wɔ kwan a wɔnua wɔbɛnsɛ ni sɛ ɛnyɛ nto asase na ampere na wɔso wɔanyɛ wɔ dama na yɛ ɔdwa yi pɛ sɛ wɔadze kankan hɔ dɛm Nyankopɔn ma pɛpɛ sɛ ɛyɛ dama wɔso ma yɛ oye. That means I yet only a couple of pena, open a show. If I had a couple of you away, why I won't go see. I must a couple of strength. As I can form one series here, which is my bassa. What is a Yipo or her? Was in 50 years, my nephew also. No one, Papa, a man a crack. Let Jesus wait here if we see her. Every year, Papa, a man a crack. I was in the Buriasi. No, our mother was or her. Well, in 50, no Papa, a crack. One of the people. Be better would be. Our scam, our deputy, or Caspi. Be better one more. No Papa, a crack. Papa, a crack. Inside Jesus wait here if we see her. I know what a Papa, a crack. Papa, a crack. You pay a while back after the Papa, a crack. On your way when we have been on the summer. Yes, I didn't quite make one so. You will have a show. You was a you can't show us. You pay when Papa in a crack. Or you pay when we have one get nation. Also, I know when we have one swimming. I had that. Jesus wait here if we will send them young people to even where we'll see them. Then I had to do on your on Saturday. In time, no whatever. Yeah, you ask him, you mind them. Or you best get what to say. Yeah, I can't say what's under you. But this is, you don't know what can be. But this is them. As we can come. Or you better want to say, what for this is. They have one of the million pairs, I don't know where we have one one soon. The Vinci, I don't know where we have one soon, so we will send them a conquer if we will say that. What we ask again. Also, I bear what you say, was about some I said. I don't know what to say. And I won't point to you. You opposite, no, say the master no there. Also, another something. Although I won't point to you, they will pay for bus as if or bravo, or if I want a more of her. Oh, you get with me. So, Nancy, or today, Adaka, and I did out up here what again. It's a more hand on your problem on your man. That's it. Now, the wine, and me and one soon. And well, we will send the mammy and one period, even where we'll say the now. I will ask you. Also, I'll bear ways about last time. On the board, no one was saying. I pay you one day, the better, and I have one period, even where I was Saturday, 9, and when you play, that was the way you would say, by your punishment. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a ɔsɔ ɔde nkyerɛkyerɛ ɛma yɛn na ɔkyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ nti a yɛwɔ ha na ɔbɛkyerɛ yɛn nti a yɛ kwan a Nyankopɔn sei sɛ nnipa wu a yɛmfa so mfa nsie no ɛno ɛna ɔba abɛkyerɛ yɛn yi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ne kyerɛkyerɛ ɔde ma yɛn no sɛ wotie wei anaa wotie kyerɛkyerɛ nyinaa akyi na asesɛ na wopɛ no anaasɛ deɛ wopɛ sɛ yɛyɛ ne saa na wopɛ ne deɛ a na wo ankasa ɛna wosise wo ho Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nipa Nyankopɔn wɔ hyehyɛ a sɛ nipa ba asase so na owu no wɔ kɔ a kwan a yɛmfa so mfɛsie no ɛno ɔma yɛkenkan nsɛm no wɔ sɛnkafoɔ nhoma no mu ɛde ma yɛ ɛna ɔkyerɛ sɛ sɛ obi ba asase no so no wabɛwo mma nkwa ɔha na saa nipa no papa mee ne kra na afei so wɔ yɛnsie no sɛ ɔno Nyankopɔn waka sɛ yɛnsie ne na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo na ɔkyerɛkyerɛ yɛ mu ɔsɛ nipa wei sɛ waba asase so wabawu mma mako ɔha saa nipa yɛsi papa mee ne kra Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nipa a wabawu mma
abɔfra ɔhano saa nipa yi ɔsɛ ɛnɛ sɛ yɛka yɛbɛka sɛ ɔyɛ nipa titiriw anaasɛ ɔyɛ ɔdifo ɔkɔkɔ ne Nyame soma saa nipa yi sɛ ɔyɛ ɔdifo asase so nanso Nyankopɔn si sɛ papa me ne kra ɔkɔkɔ ne Nyame soma fa sɛ ne kyɛ sɛ wɔho Nyankopɔn asom no afei so yɛnsie ne te sɛ ɔno Nyankopɔn deɛ ɔkaeɛ no a ɔse nyinsɛn a asɛe wɔ mmerɛko a wadi bosom mmiɛnsa a asɛe no mpo so wɔ mfaso kyɛn saa nipa no ɔkɔkɔ ne Nyame soma fa sɛ wo wuti na ɔse yɛnhye wakoma mfa nyɛ adwuma a na kyɛ sɛ wo no adwen no ɛwɔ fam ɔkɔkɔ ne Nyame soma fa ɔno wɔkyerɛ mu ɔse saa nipa yi a wawu ma ɔhayi sɛ ba ne sɛ ɔwu na ɔse deɛ ɔpɛ sɛ ne ma ne ɛyɛ ne biara a wɔmfa nsie no no nti nkɔla ɔha no ɔnyɛ baako wɔ mu a ɔbɛtumi ayɛ ne sɛdeɛ ɔpɛ no sɛ ɔmo nyɛ naanaa nanso Nyankopɔn se sɛ ɔmo ansie ne sɛ ne ɔno Nyankopɔn wɔkaeɛ no a na nyinsɛn a wadi buso mmiɛnsa asɛn mpo so wɔ mfa so kyɛn saa nipa no amen Afi yɛbɔhwɛ ma Nyankopɔn ɔtɛ na nipa mu a kwan a wɔbɛrɛ wo si yɛbɔhwɛ kwan a Nyankopɔn ɔtɛ na sɛ nipa wɔ onwere wo si ɔna do ɔyɛ ade ɔyɛ pa ɔsan do ɔsi nipa no asase do wɔn mu Nyankopɔn wɔ ansoma nti owu wɔ nsɛn de ma ɔno Nyankopɔn ɔtɛ na wo si nipa na wabɛbi ase gye dama na yɛkɔhwɛ da Nyankopɔn ɔtɛ dɛ nipa owu ɛkɔ sɛ Mampa Pikin. Asakafo ma ni sire no ni sisemo yi dwe no. Ose tembre ofini na yembe no. Atejawa so do asbasa nakọ tembre obe no. Asomye ka ho. Amen. Ala da wo wonen wo se wo ye nan owo sa wo ye na ba mo nko. Na ha me pem de isa ase na me kana se ye ti. Ye de bia ye mbi se man ka sa wo kire ma de. Na wona nanom na ma no ho. So we were from hospital. Why there wasn't a few? About me, man, the Prime some last year. Oh, them not ban. All but on one manner. No, we were from hospital. Why there wasn't a few? Africa come. What my son ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ bɛbrɛ a wadui aduru hɔ a na ɔpɛ sɛ obisa yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yiyi ano a ɛbɛma yɛ ase nsɛm a wɔkyerɛ n'ase yie ɔma yɛkenka nsɛm no ɛwɔ sɛnkafoɔ nwoma no mu de ma yɛ ɔna ɔse kyerɛwsɛm no sɛ na ɔma yɛ ate aseɛ sɛ Nyankopɔn se sɛ yɛnsie nnipa sɛ na ɔno aka no a na nnipa no waba asase yi so a mfasoɔ biara ne so na ɔse saa deɛ na nnipa ba a ɔpɛ sɛ yɛsie ne sɛn ɛna ɔma yɛkenka ɔsɛnkafoɔ nwoma no de ma yɛ na ɔkyerɛ sɛ Nyankopɔn se sɛnea nnipa ne ɛba asase no so kwan a ɔfa so baeɛ no sɛdeɛ ɔbaeɛ no saa so na ɔkɔ a yɛnyɛ no saa ne yɛmfa no kɔ sɛkɔkɔ ne Nyame sɛ sɛ duha sɛ ano wɔ de sɛ bisa no ama yɛ titiriw yɛn maame no mmaa no na ɔmɔyi ano ama no ɔse ne sɛ bisa ne sɛ sɛ yɛkɔwo abɔfra wɔ hospital a yɛyɛ ne sɛn ne yɛdi no aba fie abɔfra yɛwo no foforɔ wɔ hospital sɛn ne yɛyɛ no a yɛde firi hospital ɛbɛfi whatever that the channel yo na what was it and ya ko pare kada o wo sha ye ne ma onko wo se nsase denze bibi sa wo ya ko kono se da ma da wo no wa ne ba ma me a chem da wo da kada ka chenu wo da befi no so wo sha ye ne ma onko o wo se no na de nsase de wa sa de why are they? No, why are they? Yo, down coupons, Macrada. Mama 19. Tell me about Cradam say yes. Ganaha. Cradam for all brought some questions to Manapa, my military. Young boys, also for Crada. And say, oh, no, I'm bad, and you're not about who be better. Crap, as a vessel of home. John chapter 19, verse number 38.
yes, no, Joseph, Ofi Armasia, or Jesus, Monsieur, now 2 phone won't see, or yet, Pomano, the strap pilot, the Oma, Jesus in the phone, a pilot man of Open. Now, Papa Jesus in the phone. Now, the Kedemo can know about Jesus or Anagono, or some man ye alloy, if I fry by a pond or habay. Now, fight Jesus in the phone. Now was a no ye in Roma to serve in Jeremo, temperate you for efficiency. I said, maybe assassinate. Also, why yet there, the Jew for efficiency. Jew will show as I will give Peter Yankupon on the back. Take a Bible number. Also, Yankupon, Cassette and Moses there. Cassette and Manas and one there. You better Moses carry Yankupon Bacansana. Then Yankupon one part and Gura. Over the children, that's also why you're there, but you for weapons. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so wɔkyerɛ nsɛm mu no wɔkyerɛ nsɛsɛ na ɔkaeɛ no sɛ Nyankopɔn kwan bɛn na ɔkae sɛ nipa wu a yɛmfa nsie no na wei na ɔbisa yɛn nsɛm sɛ yɛkɔwu abɔfra wɔ hospital a yɛyɛ ne sɛn ne yɛde no aba fie yɛ maame yi ano sɛ yɛde nnwura akyekyere ne ho ansa na yɛde no aba ɔse wei ana Nyankopɔn sɛ nipa ne wu a yɛnyɛ ne saa ne yɛmfa no nkɔ ana yɛn nso yɛsi yɛn ti aseɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo bisa ni maame ayi na no sɛ deɛ bɛtu sɛ yɛ nananom yɛ no ɛno ɛna yɛn nso yɛgu so a yɛyɛ nti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ da bi nyɛ saa na ti Nyankopɔn si yɛmfa krada ana nwura afa nkyekyere ne ho ne yɛmfa ne nkɔ sɛ ne yɛ na yɛde ne baeɛ no yɛnyɛ ne saa ɔma yɛkenka nsɛm no ɛma yɛn ɛwɔ John a wɔkyerɛ yɛn sɛ mra omu ekono omu kotu se omu se ose obi a yɛfrɛ no Nicodemus ekɔsrɛ ɛna di Yesu ni funu de ma wɔn ɛna ɔmo kyekyere ne ho ɔmo ne nyira kyekyere ne ho sɛ na Jewfoɔ efusie tie na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ saa na asɛm no ti Jewfoɔ deɛ ɔmo de ɔmo yɛ bia no yɛ nsɛm a Nyankopɔn de ama ɔmo enti sɛ yɛkan kenkan nsɛm na yɛbɛkyere wɔm sɛ Nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ ɔnka kyerɛ Jewfoɔ no se enti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nsɛm bi a Jewfoɔ no de so ana ɔmo de bɔ brɛ bia no yɛ nsɛm a Nyankopɔn de ama Moses a ɔde ama wɔn ɛno ɛna ɔmo de so enti bibiara ɔmo yɛ bia no ɛyɛ Nyankopɔn ɛna ɛka na wei na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛ sɛ ba ne sɛ Ghana hampo a ɛdɛ na nka tuma fitaa yi anaasɛ nwura yi nka dɔɔso kyɛn tuma ahorow bi a yɛwɔ na wei na Nyankopɔn kyerɛ sɛ so obi wu a yɛmfa nwura na anaasɛ tuma fitaa no yɛmfa nkyekyere ne ho sɛnea yɛyɛ no firi hospital bɛɛ fie no yɛsan nyɛ ne saa ne yɛmfa no kɔ mmerɛ a yɛwu abɔfra a yɛde ne baeɛ ne yɛnyɛ ne saa yɛmfa no kɔ asomdwe ka ho ɔyɛ ayibisɛm kasa paapa ɛna ɛsɛ ɔman no mu na mo bia mfɛnza agba ɔsɛdɛ bere a Israel man wɔkɔ nkwaso wɔ Egypt mfe ahanan Nyankopɔn so Moses mo bɛyi ho twi na mo ahawo no mu Arabia na ɔman no mu nipa nyinaa wɔ so abosom ɔno ma wosomsom si na ɔsɛ ndaga na bɛbɛɛbɛ ndaga na afɔka kaba ɔkɔtɔ pɛ wɔtɛ ko a yɛrɛ ɔkɔtɔ ma le ndɛ kɔ no hɔ yɛrɛ ɔkɔsɔ bi hɔ yɛrɛ kɔ ne nsi hɔ ansana ɔman yɛ na abosomsom amosom yɛ kunkɔ nyɛ ɔman yi mu ɛsɛ ɔyɛ asɛm ɔyɛ hu baa pɛlɛ sɛ ɔman no mu ɛyɛ amosom akɔ ɔman mu ɔreba kyerɛ wɔ dza ayɛ akokɔ no twɛ na ayɛ na ɔde anyi ho hwɛ Yesu kan ɔtuma mba de ho nyɛ ababu ɛsɛ sɛ ma bɛzi ɔtuma kwan sɛ chance a wɔɛbɔ no sɛ ayɛ ntoma wɔn bɛsisi wɔ akasa ho Nyame Somafo ya no guso ɔde nkyerɛkyerɛ ɛma yɛ no no wɔkyerɛ sɛ asɛm a aba no asɛm a yɛhu a ɛsɛ yɛde bere asɛm no ne yɛtie ne yie sɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ mmerɛ na Israelfoɔ no kɔɔ kwaso mu ɛwɔ Egypt mfie 400 sɛ na ɔkaeɛ no ɔse Nyankopɔn soma Moses ɛna ɔkɔyii wɔn mo firi kwaso no mu saa nso na mmerɛ na Arabiafoɔ ɔmo ɛwɔ kwaso mu wɔ bɔnsam sɛ mu no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ na Arabiafoɔ no nyinaa ɔman no nyinaa da ne bususom man ɔse saa na ɛnɛ Ghana yɛso yɛhu yɛho yi ɔse sɛnea Arabia tete no saa na Ghana ɛnɛ yɛso yɛte Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛnom na Nyankopɔn soma Kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyira n'asodwe ka no na ɔkɔyii wɔ mo sɛ ɛnɛ Ghana
sɛnea na ready atititi ansa na osumani no kɔɔyɛ no saa na Ghana nso te ɔsɛ nɛ abɔfra ketewa na ɔkɔ akɔtɔ mpio wɔ tampo ɔwɔ ne malam ɔbɛkɔ ne hɔ akɔgye nnuro ɔwɔ ne sɔfo ɔbɛkɔ ne hɔ akɔgye akwankyerɛ ɔwɔ lesini bi a ɔbɛkɔ ne nkyɛn anaasɛ ɔkɔmfo bi a ɔbɛkɔ ne hɔ akɔgye didi ansa na ɔde abɛtɔn nsuo a ɛyɛ pio wɔ tampo akɔtɔn no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so man ne nyinaa da ne bosomsom man wesu yɛ Nyankopɔn ne kyiwade a wɔmpɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ sɛ yɛyi yɛ ho firi mu nti asɛm aba no ɛyɛ hu a ɛsɛ yɛ nyinaa yɛtie na asopɛ mu na yɛ ho ɛntɔe asomdwenta Amen. mɔnkrɔkɔ a ɔwɔ same ase wɔnsɛ ne yɛyi madeda mpo wɔnsɛ ne ka ho dada madeda wɔkɛsɛ no ɔka ho bi ɛna mpanyinfo a wɔwɔ nyinaa bi a aka no kɔdu tɛkyima no bɛsi ndɛ wɔn nyinaa wɔ sunsun yɛ ɔyɛ de apaapɔ wɔ adakamɛ mu hɔ Ɔkrɔnkrɔnyi hɔ saa Nyankopɔn n'asɛm a ɔka dɛ ɔsɛ aka no kɔn bi a wɔdu tɛkyima no bɔdu ndɛ aka kɛ mu anya efi atwam na kɔ tinyi bɔ ehɔ wura nyinaa asɛm ɔda ɛti de bi ayi ho sɛ no ɔsɛ ɔda abɔsomsom ɔwura ɔmɛ no wɔn ankɔrɔ mbara wɔ hɔ dara wɔn ankɔrɔ nsia wɔ dara wɔn ankɔrɔ na ɔsɔfo da wɔn bi wɔ hɔ ɔgana kuya kɛgye independence na kana ɔdɔ ɔnkɔrɔ ɔkunya ɔsɛm no ɔmansaro ne yɛn ba kɔkɔ ɔmansaro ne bɛ yɛ nyɛ ahɛmɛ n'akɔ Yankopɔn n'akyi wɔ de no bi a wɔyɛ dɛ no from Exodus saa akɔsɔfo wɔ da akɔ nsia wɔ da akɔ madam wɔ da akɔ kɔnfo wɔ da yɛ ɔgye yi pɛ yɛ bi wɔ a wɔyɛ agye ho ɛdi kɔ koraa bibi a wɔbɛyɛ dɛ agye ho no bɛsɛ agye ho nne biara kɔ kra nne bi me nkwa ka bibi a wɔbɛyɛ no bro ma wɔn nwere da bɛyɛ dɛ wɛn sɛ akɔ nwere bɛyɛ dɛ wɔn mo pu yi no bɛyɛ dɛ ma de sra bɛyɛ dɛ ma de kɔre no bɛyɛ dɛ ne nyinaa aka wadi no ho na de nam hɔ ɛsɛ wɔn mo pu yi a de kɔ ano wɔdi wɔakyi pii ne wɔdi wɔakyi ɔwɔ ihu nsi wɔn wɔasie ho mɛ sɛ ɔhaw pii yɛbɛgu nipa yi a wɔn mɛ mu nya wɔn do da banka to wachine kaje na brother say ko Exodus chapter 20 verse number 3 menya Nyame foforo nkama ho ase ya wo Nyame bebre ona Yakobon obo wo nyina da na ora ka kire man ko wo ho wa same da ti ase no ye papa nsa be kana ase mo ye hu aba asa na obi le kana ko obi le mu hwe nzo bia na na ho ora ye da na ka so pe o se man ko Nyame foforo bi nche ho bi bi le be so na Yakobon ko se both my yeah but yeah yeah na ma kwere be sa ajo ho ko na ye oboyi bi ma ko Yankopon a wa ina budu abasi ho na za wa ye ko so da awoyu ana za wa sa se to da wa sa se do ana za wa asa Yankopon a wo nsum ne so ma ko ho angaje mo bi na ate e kwere no obo mo adwuma yeye aka ye obo nsam de obo wa kwere ti kwan ana sike bi atwa wo saka nwo aka obo nsam de ade bi he leke o san se kwere man ko ho ma ye skesi abrase pi ejide pi eto ka pi mo ba de be wu na wo na chi mba na okwan ona onye pa wo da gi no ho asoje ka ho ona nkwere mo kwa bi da ya na obi ho ankwere ba ho ankwere so ho ankwere so ho ankwere ko ho o si aba obra asa na man ade ya bosunsun man si pa wo mi na wo bire ya wo bire ka san Remember, I think I hope some every Garahan or never bring popular session of a son. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so din sɛm no ɛbɛyɛ no ɔkyerɛ nsɛ sɛna wɔma yɛate asɛ no ɔsɛ ɛnɛ sɛ nnɛ Ghana yɛse yɛsoa Ghanafoɔ nyinaa kɔko Independence Square ne yɛbisa yɛn sɛ wɔna na wɔnto anammɔ ɛmfa maalam hɔ ɛmfa disini hɔ ɛmfa kɔmfo bi anaasɔfo bi hɔ ɛnkɔgye bibi ma ne ho a wɔna na wɔbɛtumi apagya ne nsa sɛ ɔno ɔnyɛ bi da ɔsɛ yɛdi ɛnyɛ baako po sɛ ɛfiri sɛ ɛno ara na yɛyɛ ma yɛkenkan sɛm no ɛwɔ Exodus ɛde maa yɛ ɔno ɔsɛ Nyankopɔn ɛna ɔkyerɛ yɛn sɛ ma yɛ nyɛ nyame foforɔ bi a ɛnka ne ho ɔsɛ Nyankopɔn no ɔno ɔbɔ nyamefoɔ yi nyinaa ɔno ɔsɛ ma yɛ nkɔ ɔmo kyɛn nkɔgye mmoa ma yɛ nkɔ ɔmo kyɛn nkɔgye biribi a ɛbɛha yɛ bi ama yɛ nkɔ na mmom biribi a ɛbɛhia yɛ deɛ yɛn bi sɛ ɔno Nyankopɔn na ɔbɔ ɔmo no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛbɛyɛ dɛn ne yɛdi mmara a ɛte sɛ ɛbɛyɛ dɛn ne yɛayɛ
okoko ni Nyame so wa so ye ni wo a wotumi di nhye ti sei ne so eti na o se Nyankopɔn sei bitimra ye na nanu bedu ye nega na ebedum ne ebia ni wo a wo obenya ohiman no obenya ohiman mu akọ no okoko ni Nyame so wa church o ni man na o kire nse ye ni anu mo ho awu de ye sie wo mo omo ya ko sie wo mo enu na ya mpo o se ye ne omu su ye ya wadaka mnambo okoko ni Nyame so ma for yourself ni nyina enam agusumsuma ye ye ekiri o se niam o ya maya ya pomu niam ya no magu ye mu niam ya ya asra ye mu o se ena o ma nkyerɛkyerɛ yi se nya ti ase ni ase o masakira me ndi sa na mana jibio o se ye wuji dada na ese wu na o bele na enu afru mu ye wuji dada na o disra ya aka wo ni pedia no mu no enu bele na afru mu okoko ni Nyame so wa se weti ena ga na ni bie ni ho a obenya hima mu akọ e wona cha temwada ya sambre e bani wudu asa ka kuna soro ka ho pasoro asa demre obi ma be yemba owusa mbara marako na maka so ya sase na American to the man wase no wa bra wa da kara che no wa na befi eto wa kara che no mo nko nse wo so de ya wa besi edo dinwo ya ko oyife ba de dinwo ya ko na yim ko na okanya ne bre mo shiara de abi baba no ba ma mi no ba na bro bobo gwe ka so do otem ade do si ntwale do otem o se mo nfa kuru mpo ma no mo nfa oyife wa ba de na ba bre no mona na mu wa asema na mutu za na wo ka mo hu o se na na mi ya wo ko jem wo yira wo hu ya no anso no na wo se wo yira mo hire yira wo ma mo so wo se da se de ati o se gwe na so kisi na bibi bi na ba asase do be ye bira mo amale mo afa nko isu musi ya ya ati o so ye musu o ye musu o ye wo ye de yin pa wo kese ni wa ma chance bi wa ma sike bi wa ma ntwe bi o bi ekọ be wo kwan wo se no o gozia wo mara wo ba ko to do wa akọ ko to egbu ni ya wo kanu ya ro sam ya ro sam ya ko ba no wa kan ha sa pede e kwa hemene mo e pede wunran ana ma amen ana wo kwan o kwa hemene mo kwa o se ma ba ne bro ba be ni mo hwara o pa ko okoko ni Nyame Somafo e ma yetua o se pa ko o se ka fo guma na ye kinkan edi ma ye no o se ye ko se ne Yakobo e hihye se ba sa si su ni wu a ye si ye no se ne ye ma mi kan ne sa ne te se wu abofra no e wo hospital aye ni tuma fita na kikire ne ho de ne befie o se sa na se me te we na Yakobo se so wu no o ko so a e ba tuma fita ne kikire ne ho fa no ko so se ka fo guma ya ye kinkan ye na to aso kire se ya benya na sasi subra we bre ye ne mo nya ye gina ma ye ma ne mushi enfa ko okoko ni Nyame Somafo no kire mu se we ye de Nyankopɔn e kire si ye ye na de pa no ba ye no ma ye ma ne ni bi ya benya na sasi so si ko pa no be bo bra no ma mi no be bo bra no de onya na sasi su gina ma ye ma ne mushi ma ye ma ne musika ma ye ma ne muntu ma bia sa je na fa ko we no okoko ni Nyame Somafo se si ye de no so na ye na nanu wekire ye no ye be ni so ye na nanu so mwe to mai mu no mu ya wososo ne ba ye si omo hu Nyame ansum no do mu di e kire nyina no enye Nyankopɔn na kwan omo so e bre omo be hu akomo e wekire na ye so ye bi omo hihye so a ya ye hwe be dia ye be ko no kokko ni Nyame Somafo wekire mu se mai man ni bre mu hwe fa ko no asile ko wa ko no na ni ko omo ka ko si no no mu si oliga enti oyeke dininti omuma ni niama ikotukua ofa kono kwa oya oliga obedi awo kono okoko ni Nyame Somafo muti we nyina ye naso Nyankopɔn si maye mana ne bremu anasa jobenya na sase so maye mana mu hwi mana fa ko asun kenka amen efi ye do adaka do moko mori na mo so wode ma me pe bi wo krom ha ah whether you buy your harako also abro be wode mo no so konko wo ge bi se no nchira mo bi na abro ko mba kana ha na okwa be na kana ko be go so wo
obo tuma sema na bra bra ko mbaga na han na bra kwan na aka no pe ko do wo se wo fu aso de ka ho amen aka bi na wa ye na o de mena ka te aha ana ne tu no mba kwale ye ba tuma o de tu nge ne mwa na wa da mra ka ta asawro na wa ka da tena eburu yo ndo wa se tawo wona na be ka amasi ana wala bo hu bi ahu oya ro wosam ka man na be yina da bra bo de be yi anu na ne be asi na wo de chi araka yedo araka ro mrama wo ho yo mrama no wo yi no ma no wa ya papa mba wo do ya no je je so mo so mo de wo ya no oya correct wankasa woyankopa wana ndisi wo kroma ha woyankopa so o hwe we mbo ho ho e kwara ye mbo so ko simense ni okoro ho no mo da ko hwe no zi ne yinachi na kwesi kwa hi oso awo akama ye na me ne ko hospital bani na mo ehwe no wa ozen ta wa ko ada ke bisi ne ko ho e kwesi isuri ye le oso mo ko o wa ba na mo na ma bi ezo woyan ko ehwe akọ de le anaba ti na che Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo adisɛm bisa ɔde bisa ni ɔsi yɛn hwɛ fusiye na afei yɛdo sɛm bisa ɛkɔma mmarima no wei na obisa yɛn sɛ tete no ɛberɛ bi ɔkɔmmori ɛna ɔkɔbisa sɛ ɔmokɔbisa obi a wanyi mpa ɔbisa berɛma bi wɔ hɔ a wɔatra 100 years ɔsɛ ɔmokɔbisa no sɛ tete no aborɔfo mmaayɛ no yɛn nananom obi wo a ɔmosie ne sɛn bisa ɔha ma yɛ papa eyi ano sɛ ɔno ɔho nimdeɛ kakra na deɛ onim sɛ ɔmo de efunu no ɛto kɛtɛ mu na ɔmo akata so na wakyerɛ sɛ na ɔmo yɛ no na ɛnyɛ adakasɛm wei na ɔkɔkɔ no Nyame Somafo sɛ afei sɛ bisa yi ɛkɔma mmarima no na wonyɔnko pa na sɛ wadamfo pa a ɔne ne wɔ kuro mu a ɔne ne bɔ bra pa yɛhwehwɛ wo ne yɛhu a ɛbɛka sɛ kɔ wadamfo kwasi mɛnsa hɔ na wohyɛ hɔ ampa so wei na n'atɔ anɔpa hu no na ɔde ne yere akyi ɔsɛ ne yere awo aka no nti ɔde ne kɔ hospital na wakɔ wo wohwɛeɛ no so na saa kwasi mɛnsa kuro ya so ɔde nnua apam adaka ketewa bi ɛna ɔkuta adaka no ɛwɔ n'abɛntiri wobisa no sɛ n'adaka yi yɛ kwasi mɛnsa sɛ adaka yi mede me yere akyi na sɛ ɔkɔwo wɔ hospital a mede abɔfra no ato adaka no mu na mede no aba fie ɔkɔkɔ no Nyame Somafo sɛ wadamfo yi dɛn na wobɛka afa ne ho wobɛka sɛ dɛn ɛna ɛha no berɛ kɔ ɔde adaka to na bɛti sɛ ɔde kɔ na yɛwu akwala no ɔfa ne ntom na ɔfa ne mmerɛ fie wobɛka dɛn na akyerɛ no bɛka sɛ ɔyare ɔyɛ class ɛsɛ sɛ ɛbu asɛm na ni na mo twɛ de wɔda de kɛsɛ mi na ma wɔtɔ te dɛ ma yɛ mre yɛ dɛ ɛbu asɛm no de kɛna mara kama na ɔsi onyansɛfo yankopɔn ɛna yansa nyina ti nsɛm na wa ma wo yi ba kakra na kakra ɔno me wo hwɛ de yɛ ayɛ yansa na kasa ɔno bi ti nsɛm na ɔmo ɔwo yi ba kitikiti bi sidɛ pan ne mu nsɔre sofo ɔno mbɔne adaka mu kapa na wahi nda mo da adaka na mo ya wa ya yɛ ejima na ekele iwu a wɔda de nsi yɛ de de okay na ɔsɛ ko hwi na ɔbɔ tai na mo wɔna na sensen okay gina ndara do ɔsɛ da tin ko da tin na nsun ko so kele mo wɔka bi na wɔda enne wa ato nipo ayɛ wa asan wa for the ties egu na ɔsan so adaka mu yi ndo bɛ yɛ wa kɔda tin mu ayɛ adwene yi hɔ asumye ka ho ɛsɛ yakopɔ se nipa wu ɛ yɛlɛ dɛ wɔn ne yakopɔ no wakana ayɛ na metwɛ yɛgye nipa osan dɛ abu ne ɔne yakopɔ ne mbɛ no abu na asena gu ɔse nipa wu ɛ bakara kyekyere no ho dɛ ba dɛ a wɔwɔ ne hɔ yɛ no yɛ ne bana na ne bla wɔbrɛ wɔ asase yɛ ma me bia ma kɔkɔ na afi sɛ de ne kɔtwe de mu sɛ
Monaman, what? Uncle Dutton, catch Adam, thou Adam, was that some of the ball, and the silver by that. No, when you buy, I got to that, I got to the moon. As I saw other, that came in, I will have to ask what one to one. I don't know, man, when you put our branding. I want to get that. I was Scapa. Then I'm cool to be a one or kind of one. I've been walking out was it. I was away. Now the way. I was Scapa. No one living in the book back to Kumbo or tomorrow. Who will be? So you go away. Then say down and over my camp. Now I yet no one as I want to. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya nsɛm bisa obisa yɛn sɛ madamfo kwesi mensa a ɔne ne tiko no mu no ɔde ne yere akyi adaka esi n'abakyi ɔsɛ ɔde di ne yere akyi na ɔkɔwɔ abɔfra ne wie a ana ɔwɔ akwadaa no wɔ hospital ɔde no ato adaka no mu aba fie na ɔde bisa yɛ papa sɛ wohwɛ a wobɛka dɛn na akyerɛ madamfo kwesi mensa yi yɛ papa ɛka ɛyi ano sɛ ɔbɛka sɛ kwesi mensa ɛyare Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei na yɛyɛ si yɛpɛ adaka yi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo na ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ Nyankopɔn si sɛ na ɔno aka no saa ne yɛnyɛ no sɛ yɛyɛ a yɛde abɔfra no bɛfie ne yɛnyɛ saa fa nkɔ na wei na wɔkyerɛ mu sɛ wei ne yɛbɛnya asɔfo bi a ɔyɛ ɔtorofo a ɔno wabɔ ne tae gyengyeegyen ne hyew kɛseɛ a ɛhyɛ no na wabɛgyina hɔ da a wɔresie nnipa no na waka sɛ nnipa no firi nɔte mu nti ɔkɔ nɔte no mu saa na ɛsono so kɔɔ soro mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ asɛm yi a yɛreka yi yɛdwen ho a yɛte aseɛ wɔ he Breko amana na yatu na yɛba kɔsie nipa no wɔ mu no yɛtu yɛde cement a yɛm ebi nko wɔ hɔ no a yɛde tiles atutu mu kama yɛsan so de funu no ahyɛ adaka mu ɔde no anasa funu no bɛyɛ na aka no ɔseɛ no sɛ ne Nyankopɔn kaeɛ no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Nyankopɔn ka kyerɛ Adam sɛ nɔteɛ ɛna mede kɔɔ wo nti kɔ nɔteɛ no mu a na ɛsɛ wokɔ ɔsinyɛ saa ne yɛyɛ ne nɛ yi na Nyankopɔn ne nhyehyɛɛ no ɛyɛ sɛ yɛde nwura bɛkyekyere nipa no ho sɛ ne bɛyɛ nipa no honam no ɛbɛka nɔteɛ no nanso yɛ saa ne yɛyɛ ne nɛ yi ɛbɛyɛ yɛn nyahotɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛn nyinaa yɛbɛbrɛ nipa a yɛwɔ asase yi so yɛbɛbrɛ na ɛnyɛ sɛ yɛbrɛ kɛkɛ na brɛ naa ne yɛbɛbrɛ fi sɛ yɛ Nyankopɔn aka no yɛamfa nyɛ adwuma yɛako Nyankopɔn ne nhyehyɛɛ so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo na ɔkyerɛ mu sɛ Nyankopɔn ne nhyehyɛɛ so di a sɛ yɛbo Nyankopɔn ne nhyehyɛɛ so di a na kyerɛ sɛ ɔbrɛ ne yɛbɛbrɛ eti ɛwɔ sɛ nipa wu a sɛ ne Nyankopɔn kaeɛ no yɛnyɛ ne saa ɔsɛ yɛbɛhu obi ɔsɛ ɔyɛ ɔdifo ɔwɔ sika papapaa nanso sɛ ne kurodo ka ne ho a matam hɔ nyinaa obiara bɛte ne nka ɔsɛ ɔwɔ sika paa nanso ɛbɛduru baabi no na koko atere baako koraa wɔntumi anom ɔsɛ yɛhu bi ɔsɛ saa na yɛn nyinaa yɛkɔ ma nneɛma a yɛkɔ so ɛwɔ yɛn nkyɛn ɛsiane sɛ yɛabo Nyankopɔn ne mmara so yɛabo Nyankopɔn ne nhyehyɛɛ so eti ɛna ɔhaw yi nyinaa yɛfam ɛwɔ asase so nti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Nyankopɔn ne mmara deɛ yɛbu so a ɔhaw ne amanneɛ ɛna ɛbɛba yɛn nkyɛn deɛ sɛ yɛdi Nyankopɔn ne nhyehyɛɛ so na yɛho ɛntɔ yɛn Amen. Asasna na mokade. Zani Nyankopɔn pɛ dɔ wo yi pa yɛn. Onya so dem. Kakra ya ka hwan no wase dida. Hwan wase na so dem hoda. Amansa mhwe. Hwan wase kakra ya ka wase no dem hoda. Oyi ho. Nti Nyankopɔn pɛ. Nyankopɔn no sum no mu. Nyankopɔn no sum so ɔno yi zo wɔ Israel. Gawa Arabia na me say we do Ghana open up to bintu asa bi ye chi bi mo anya na e bi ye do ni wo ba pa wi a wo so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ne kyerɛkyerɛ a ɔde ma yɛn no to aso kyerɛ sɛ ahyɛseɛ na ɔma yɛte asɛ sɛ Nyankopɔn na sɛ ma na sɛ nkyerɛkyerɛ a yɛte ne nne yi eni asɔre dan bi emu eni sɔfo bi ankyɛn a ɔde bɛma yɛn na nsɛm a yɛate ne kakra yi mpo no ɔse wɔna ɛna wati bi wɔ asɔre dan bi mu anaa sɛ ne sɔfo bi akyerɛ ne nsɛm yi bi da
Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say ni bebia Nyakopɔn ni hyehyɛ na Nyakopɔn ni nsɛm no ɛwɔ no ani som ne mu nkwa deɛ ɛwɔ Israel deɛ ɛwɔ Arabia ɛna deɛ ne abepie ɛwɔ Maiga na mu yi ɛno mu ɛna Nyakopɔn ni hyehyɛ yɛdi so a yɛho bɛtɔ yɛn ɛwɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say baabi a yɛduru yɛbɛbɔ afɔreɛ na yɛde dwumadie no atoa so enti emre yi ɛyɛ afɔrebɔ emre Rabbi Yekese. Oh, Yekese ampa. Rabbi Yekese. Oh, Yekese ampa. Yeba bobo afore. Afore na yeba ni na no yemfa no mukumpo nko demre yeke na hyesenara. Enti yebesra nkurankur bebi obi ate bia no. Obabo zindo bebebe yibi na oza aboa yenu ne na no so wenye bi. Rabbi Yekese. Ya Nyame Somafo ne mfa bia nko obejani na wokro mu. Amen. Amen. Asibialeni was my foco to my yeah. Asibialeni was my foco to my yeah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah, amen, amen, hallelujah, hallelujah, amen, amen, hallelujah, hallelujah, amen, amen, hallelujah. Asibialeni was my focus to my yeah. Asibialeni was my focus to my yeah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Asibialeni was my focus to my yeah. Asibialeni was my focus to my yeah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah, hallelujah. Asibialeni was my focus to my yeah. Asibialeni was my focus to my yeah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Asibialeni was my focus to my yeah. Asibialeni was my focus to my yeah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Asibialeni was my focus to my yeah. Asibialeni was my focus to my yeah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Asibialeni was my focus to my yeah. Asibialeni was my focus to my yeah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Asibialeni was my focus to my yeah. Asibialeni was my focus to my yeah. Amen, amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Asmafo ayawaweni, ayawaweni, asmafo ayawaweni, ayawaweni, asmafo ayawaweni,
Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Oyo wangwani Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Oyo wangwani Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Oyo wangwani Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Oyo wangwani Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Oyo wangwani Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Oyo wangwani Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Oyo wangwani Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Nyame Somafo oyo wangwani. Oyo wangwani Somafo oyo wangwani. Rabbi Akasa. Rabbi Akasa. Akasa ampa. Rabbi Akasa. Internet into voice. Rabbi Akasa. Rabbi Akasa. Akasa ampa. Amen. Asumdwe nka hom. Amen. Dama nkwanse no kyerem. Na mimiri embaye odebe ono wo hwe ase na do won sere Uma buku na aban ne momra oyeso ono wo hwe ase na do nti won sere na yebaka buku bi a kyerɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya sɛ Nguma abai wɔ na edi ekyire sɛ na ɔde kai ka kyerɛ yɛn sɛ yɛfrɛ ne tumi nguma ɔse ne mu mmara no ɛno ɛna ɛba bɛhwɛ wiase nyinaa so na ɔse ne mu mmara no ɛwɔ mu baako eson ɛyɛ 7 ɔse saa mmara yi na ɛba bɛhwɛ wiase nyinaa so ete ɔbɛka mu kakra na de akyerɛ yɛn ete yɛntie ne yie na ɛbɛboa yɛn yɛntie nkwanse hɔ Genesis chapter 49, verse number 1. Now Jacob friend Mbambe now say that Humbo Humano, Namankaza and Damba Obaba Modometro. So waka na ama Israel plan wo make to nsem wo kyerem yanka na ama na Jacob kan sana Advent of the Messianic era. According to the Talmud 11, the Midrash 12, and the Kabbalistic work, the Zohar 13, the deadline by which the Messiah must appear is 6,000 years from creation. Asumdwe nka hom. Amen. Okay. Orthodox and Hasidic Jews believe that the Hebrew calendar dates back to the time of creation, the year 2009 to 2010 of the Gregorian calendar corresponds to the Hebrew year 5770. And so therefore, the time for the arrival of the Messiah is between the years of 2009 to 2010. Hey, now come show the ho. Jacob no kan. Ntwe ba ya ntwema ana na ngure. Okunam ko si. Na be na asin.
And no, the children be here. But I do 2,000 you do know the children. Yes, you buy no 4,000 years. This every 6,000 years. Maybe now see. Now ever some no. Genesis chapter 49, verse number 10. Ahimpoma nke Juda nsa. Of Yakupon na hinzi. Oh, is that one 7 on water? Na mbrasafo poma nke Finanante. Yakupon na mbran so nfu mu. Kapi me dia Shilo baba. Yakupon boss mo bia ba wo pe Shilo. Shilo na say that other asumbi be wiase. Other asumbi be wiase. Ne be na asun. Anja ntum na mpema asumbi na me wiase. Ye je impe. Na ono na amanda. Oh, the minister na ba me wiase me nyina. So akere ba me wiase me nyina na choro odosun baba. Odom baba ne be na asun. Some catch the membrane. No would the whole world. Oh. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ne sama ɔde etwa so na yetie. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya sɛ nkɔmhyɛ wɔ hɔ wɔ mra na Jacob efrɛ ne ma ɔmayɛ kenkan sam no wɔ Genesis edima Genesis chapter 49. Ana ɔkyerɛ sɛ Jacob frɛ ne ma ne nyinaa sɛ ɔmo mra na ɔbɛka de besi wɔ nda edi ekyire ne mu no de akyerɛ wɔm. Na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛna edi ekyire no ɛno na ɛna bɛn ɔmayɛ kenkan nsam bi wɔ nwoma a yɛfrɛ no the advent of the Messianic era. Israel for no mo hwehwɛ ɔmo nwoma ne mu no nwoma a mo bɔ odin sɛ Talmud, Midrash, ne Kabbalistic work. Saa nwoma yi nyinaa yɛ Israel for nwoma a ɔmo hwehwɛ mu a ɔmo aka sɛ saa ɛna edi ekyire ya Jacob aka sɛ saa mmere no ɛna Nyankopɔn bɛsoma obi aba a yɛfrɛ no asomdwie no. Saa mmere no bɛyɛ 6,000 years after the flood of Noah. Mmere a Noah so yiri ne baayɛ no sɛ yɛtwa no mu a 6,000 years akyi ne asa na saa nipa ne bɛba. Na ɔmo hwehwɛ ne mu no kyerɛ ɔmo sɛ nipa ne bɛba asase no so wɔ mmere a yɛduru afi a anaasɛ afi a yɛ 2009 to 2010 ne mu na nipa ne bɛpie wɔ asase no so. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya sɛ Israel fo nwoma no ɔmo akyerɛkyerɛ yɛ mu sei no. Etimra a Yesu baayɛ no na saa mmere no na ɛyɛ 4,000 years after Noah and the flood na baayɛ na anaasɛ Noah nso yiri na kyerɛ no 4,000 years mu na Yesu baayɛ. Eti yɛ de mana enye ye. Saa 6,000 years na ɔkan saa mmere no ɛne ɛwɔ mu sesi ayi. Na ɔsi dɛn na ɛbɛto Israel for ɔkeka wɔ Genesis chapter 49 verse 10 na ɔkan yɛ no ɔkyerɛ sɛ Israel for ɔmo nwoma ɛmfrɛ ɔmo nsɛm anaasɛ mmara na ɛkuta ɔmo nsɛm no ɛmfrɛ ɔmo nsɛm. Saa nso na ɔmo nyamesom ɛmfrɛ ɔmo nsɛm kɔpem mmara a nipa ɔbɛba asase ne so a yɛbɛfrɛ no Shilo anaasɛ asomdwie no ɔbɛba ansa na saa nneɛma yɛfrɛ mu nsɛm. Na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a ɛkyerɛ mu sɛ ɛba ne sɛ ɔkaa sɛ nipa ne ba a wiase nyinaa bɛyɛ so tie ama no. Ɔsɛ sɛ wiase bɛyɛ so tie ama ne deɛ a na ɛno ase kyerɛ sɛ ɔde ɔsom ba ɔde nwoma nso ɛɛba weeti ɛna wiase nyinaa bɛyɛ so tie ɛde ama no no. Enti mmere a saa asɛm yi abɛpia asase so yi sɛ wamboa wo amboa ma asɛm yɛ ndi mu a na wo no woyɛ gye mu nipa. Abi yanka akunya wodo mpakwese. Hwɛ bi na ho na masopon we ho anka ntra. Na wo hu sɛ wo yɛ punti wo kan yɛ. Wo yɛ punti wo kan yɛ. Te akunya wodo mpakwese. Luke chapter 7. Aya wo samo. Aya wo sam. Ento abadun be ni sa sebezi asmeja. Masha na mukɔ na meja. Abadun be ni sane da maka sa ya kan na Bible dem onyi buku pere bi dem Bible ya na wo mi. Mo ba mka wo pere. Mbo kura da mpo yankom. Ni Bible dem. Na no mukura ti nkwa wa so de na mu. Wa de ye wo de. Na yankopɔ da ma metwani. Na won pa ye ni ma do kwa ahema na mani. Na kuro mpo nya so de mu. Nso wa sare de ho dai. Luke chapter 7 verse number 11 downwards. Now it happened the day after that he went into a city called Nain, and many of the disciples went with him, and a large crowd. And when he came near, Jesus called name, call open the name. I don't be what's next. And when he came near the gate of the city, na braba gate a call the gate anan. Behold, a dead man was being carried out. About you be aware. The only son of his mother. And a large crowd from the city was with her.
When the Lord saw her, he had compassion on her and said to her, "Do not weep." Then he came and touched the open also oba baka bonto no bonto de am da man pa nse bonto de botuma chem kakra enyima hu bonto tete biedo na hu ekura se ene ka akwa ya pi na botuma akoba 10 miles a ka akwa bia na woda 9 na wodo ko na obi yere we ekura ho obi so na ba onwe atwa biro na wa anwen wodo nyimpa na atum bisu mpo atabo na woda atu na woda abetwe open bonto anya mfanse fu ye open bonto aha aka aha eyi ni akopon akra yimpa we wonpa no ntu yim nkwa eseyi eya wonhwe mo pon no do obera wo pon one touch open de obera wo ibi ye yera wonhwe do onhwe barrier Israel onhwe barrier Arabia ona ka acha no mo yeda mo pere mo kwa yim ho aka acha da yeda atwa mo kwa yim ahemno ya woze ya akopon na odina heman no so ahemno ya ma abo so woni papire be me yedam osme ye na so mo kwa ahemno mu wala kada Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ne sama ogusa ode maye no ene yetie ni na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kire se na churosem ne kaye no ose nipa wu a de yemfa ne ntum fa kosiye no ana wo kire yemui na o maye kinka nsem no ede maye wo Luke o kire nse emre bi Yesu ko okro bi a yefre ne nei na nei no okoye no odu krona nunu no okoto se maami bi a oye kunani a ne baba akwa wawu no so wawu eja no na ye kwa kosie ne ba no na onyamye nhihye maami na odin sakoka bonto no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se bonto no yadaka ye mboa so ye maami mu kire mu se ahaka se mu no omu wo se na omu se efre no omu kai ma yete Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se eno ana Nyankopɔn si yemfa ni pentum fa kosie ye ati tete no ye nananum breko anaka akwan ennoso no se obi yare we kura na ese omude ne bakrom a omuye saade no na omude natum na omude naba saade no ana Nyankopɔn yenye yemfa efunu no ntum ne yemfa kosie no na ene yesi yenye ne sa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se Nyankopɔn ka ye a yesi yemfa nye adwuma ye bede ne enya hima mu akọ osa hima ne ye dia na Nyankopɔn na nkasa na himan ana oso ba asase ni so abeyesei na ufri asase so amede watu ahiman mu ana oso ba ya oso nya ube de wa wupe ube de no akwa ahiman mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se ahiman no enya ya de bia enti de Nyame akase yenye no eno ne edi so a ye benya ahiman mu akọ abi da woye na da woye wonse papa embede bi na do ban eye de bedudu also when you do open siada no ase what's there na ase fi eyabe kodo imi no ne baasa o kan yam na asem wo ho o ka kan wan saze ana wo ya ntobo peska ze boa okunafo na mban emere binim won say papa o ya hwizi also obebia yimpa na win oyin okunafo boka obere we yin ase asobide ntontom som na abarum sama amene we okuna yekuna so pede we ma no yekuna won say papa ampa ye adwuma ba ya mo ankasa we yekuna we atwa kunam epi Yankopɔn som no mu apart be me yipa win won pe sika won pe zeban won pe nsu won pe yina won pe nkwado mfie no mu na yi do kura pa boka obi de we yina ase nti da ya yina wo he ya papa so mpo nkwapi o paso mpo owo abayi paso mpo akwapi o wasam asodwen ka ho amen
ento ato wo be ina sa on ka won sa dem ya yera on fa muwa okunafo na mba onye de okunafo na mma na gboka obere we ina se he me ase esi me hia sam papa wo hwe papa ebusia mo okunafo ma me won mo ka bera wo te papa onye de yimpe bera kapesika ana anodibi kopie ho na onye ha ekoya mo wo bi wosika na wa to bi a fanta nkote kar ko no da abram o munye na wonom tawara bra mo de wonye wonom a wa wo yefu ye botum anum gbara mo esin mpo a obi anka hwencho na mo pokro sin mpo mpa nko ofie o de ma aka wonyi na wo fanka mo kuna kuna ma sika obenye na we yi na si bere won pa ni yara ma okuna kuna man sa anodibika we yi na sa won pa ma okuna kuna man ewurade yankopon de odo hia bottom modo ho ma won sika wakofi ho be bibi ho da kofi odo hia bottom modo e mo ma na ye wako osopu ko hwiri wa ka kire wo ma no nya hwe wara wa bra ko bu na yi asen ona rokuto wa bra bu na ko bu na yi na asen ona rokuto se de ba no wo ya na afi ko fie afi ko pi ko yan fanse ho ayi a wa pa na mbwar etuwi o se wo tem de ma na wo ko fie edo hia na ko pa na do hia wato no na munyi mo hwe endo bia de ti fa ya edma Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ni kyerɛkyerɛ na ɔde ma yɛ no ɔse sɛ ɛba ne eye ne dwumadie na mmra ɛwɔ hɔ no ana ɔbobɔ so edi ama yɛ no ɔse eni kwan bia sɛ Nyame som no yɛbɛma okunafo no ana nkwala aka wɔ ekyire no ɔmo bɛbɛka bia ɛwɔ eye ne ho na Nyankopɔn na ɛse Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo na ɔkyerɛkyerɛ mu osise eye ni du se ya baba betena ase ko free ewiane mu a kopum anwumre no miensa eye 3 na afe ye dia ye eye ni hihye Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sa amre ne mu na ya betena ase no ye ntoboa ade boa okunafo ne mma no ye di seduane bi wo ho a odi beba ba bia eye ni koso no na odi abeta o mo achi se ja na se de wo bia odi beboa mo ma o mbetumi aye ye no ma na koso no odi beba efie na omo eye na to ho no odi beba ho na ene ho kwan se obia befa bibi efre eye na se edi akofie se ye aduane o se ye sika o Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se Nyame ne som ne mumrani se ye yadan a ye bedi so o se Nyame hihye na ɔka edi akere ye no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo na ɔkyerɛ se wo a wo befa sika bi anase aduane bi efre ye na se ekofie no no me de mawo ɔkyerɛ se yen ha no enani ha saa na mom ye kɔwiase Nyame som wiase Arabia ni Israel hona se eye to efie bi mu se ya ɔse obi betumi aye omo adoye no akoto nsadokodoko yi ka ma no de aba se omo amu we ye na se nyina no omo fa nu bi mfa njeju omobo ɔse se ba ne sa na wo yemu ye na obetumi anum toadu ewe ye na se a ekwa wo ho se obenum nanso oni ho kwan se obefa to aba akokra edi akofie enna ɔkyerɛ mu se saa dwumadie no koya edi ohaw na edi brɛw Nyankopɔn se obi biara obefa sika bi peso ampo efre ye na se anase aduane bi efre ye na se akofie no odi ohia na ebeto ye so ɔse wei ana sɔfo bi a onka nokra ukɔ ne nkyɛn na ɔhaw bi da so a na wakɔka kyerɛ wo sɛ yo maame bi na ɛyɛ wo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nya nokra wankasa na ɔkɔfa ɔhaw no efre ye na se ekofie ɔse mbrɛ pii no yɛbɛkɔ no na aduane a ɔmo yɛ na ye na se no na mma ne bi ɛsesa de hyɛ ɔmo ntuma mu na ɔmo de kofie na ɔmo de kɔ ɔmo fie ɔse ne nyina no yɛ haw na wo so a ɛde kɔ ofie no ti wei Nyankopɔn ne nhyehyɛ a ɔde ɛbrɛ yɛn a ɛse ɛde so ɔse ne ho kwan sɛ okunafo na nkwala aka ekyire no yɛbɛbɔ ɔmo ka bia ɛwɔ ye no ho na sei na Nyankopɔn pɛ se yɛyɛ no ɔse baama no ɔba na waka ekyire no obia ni wa ese odi kuna ewo mbra ne nyonko no ekoye no Nyankopɔn ne hihye na wo ka akere ye no afi da ohoni asalem na adidi se be yiri wa
Omana ba pain. No, I mean, I will be one. Once again, once again, you pa. I had to do the man kind of what about now. What say, never feel. Ọbẹ panyin ọsọ na obe daadze na wapa na me ya na nkafa ya wo bre da bi ntuntum nyame no soma aba ebe mbe no yankopon wo atwam wonyi papa ni nua ona obesina nem na wo be panyin so so obesina nem nkwada ne nyina wo hu na papa ni na adeze ne de ọsọ wonche na esado wacha ne be na mo yesham wazle mo anu mamba kuruma yeren kuruma onuyan da mo se ya awo owupu na chiri no boa ma asomdwe be abusia mba na okuna pontem anwo yankopon ne yansam ote de bia boko court na wotuma nso ho ya boko court na wotuma nso ho na ya adeze ho asam o ya re hosam be na mo watom yankopon de wonchem eson wo mamba ne bi maame no wama ne bi onu na nso webusom nso wama ne bi so onu no owebusom side nso webusom ne bi mbe ne bi maame na ye bi wa akwatu manso wana bako ankle bi na akwatu ana obese wapi yes api na iyi no wopa na asodwen iyi no wopa na asodwen ore bo man no mu obere beja atum na do woni ase kasa wa do kuro bi wo ye nkankan akana funu mu Embramban harma pira mara waya no Embramban pi wontu mo hwe wa mbaye oye ba dinsi e ba dinsi Embramban so bi botuma ya cheche buche ho Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya na ogusa odi nsɛm ne ɛma yɛn no ɔse sɛ ba no hyanemu anase nipa na wewu a wɔkɔ no de adi bɛhyɛ nanam ɛne adidie ɛwɔ abusua ne mu no ɔsese na Nyankopɔn ne hyehyɛ ne te ɔse bɛrima na wewu na wɔkɔ no na abusua ne mu no ne nua panyin a ɔwɔ abusua ne mu anase ne nua ne bi a ɔwɔ abusua ne mu no yɛbɛyi no ɛde ahyɛ anam na ne ma wawu ɔmo no so yɛyi panyin a ɛwɔ mu no ɛde aka ho na ɔmo ahyɛ ɔpapa na anam na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo akyerɛ sɛ ne bɛyɛ ɔmo akyerɛ ne bɛhu sɛ ɔmo papa ɛna ɛkɔyi na afei so ɔmo nua bɛrima no so ɛka ho na ɔmo de ebu ama ɔmo na ɛba adidie ne mu a anaasɛ japadeɛ ne kyɛ ne mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛno deɛ abɔsɔ ne Nyankopɔn sɛ ɔmo nkyekyɛ no ne kwan so na ɔse sei na Nyankopɔn so yɛnkyɛ japadeɛ no ɔse japadeɛ ne yɛnkyekyɛ mu emu eson 7 yɛkyɛ mu 7 na baako enkoma papa na yedi na si anama na yedi na hye anamu ema de wowu na wɔkɔ no baako bɛkɔ ama no na afa yedi baako ama maame no a papa na gya no hɔ no na enum na aka no ya kyekyɛ mu ama mmɔfra na aka no ɔse eba ne se ya edi asomdwe ebeba abusua ne mu ɔse mre pii no yɛbɛkɔ court na ade ajapadeɛ hu manso ene yɛ atwe no court mre bebre ne yɛbɛkɔ no na eba panyin na odi mmɔfra ne mu no wagye japadeɛ ne nyinaa bɔ so ɔma ɔmo amodi akyere ne bi na akɔba de sɛ ɔmo nkɔpie wɔ court ebi wɔ hɔ a na wɔfa abɛgye ne nyinaa na ɛsɛ mmɔfra no ene ne nkɔ court Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Nyame som na abayi nti emu mmra no ene edi bɛyɛ adwuma ajapadeɛ a nipa na abɛyɛ no asase so ansa ɔkɔ no ɔsi ɛbɛkyɛ mu 7 baako bɛkɔ ama agya na yɛde na si anan mu no na baako akɔ ama maame no anase de okuna na yɛgya no hɔ no na enum na aka no yakyekyɛ mu ama mmɔfra na aka wɔ akyire no ɔse ɛba ne sei na asomdwe ɛbɛba abusua no mu na wei na ɔde sɛmbisa ɛtu hɔ ma yɛn sɛ ɛba na kan amammerɛ mu a mmerɛ pii no yɛhu sɛ agya no mu ɛntumi ɛnhwɛ mmɔfra na wɔn awu wɔn no yie adɛnti ɛna ɛba ne sɛ ɔpapa wo oba wawo ne ba na wonhwe ne ye denti na ya ye bo bra eti sei ose eno no yenyi na no e ma mra wo ya no ose ma ya no ne enti a ye ntimi hwe ye ma wo mo no ye ntimi hwe o mo ye ne yenyi ano e ma no bacho mati ase
Ɔse ebi ahokyerɛ ebi ana agya no adwuma no enko yi. Amacho we smart mo ho. Sa e wona ahwe obade ye wo kuma chiro. Okro ma juwu se me na madam oban. Awore pi bo hwe na oban bibi akoye, obeyin bibi ankoye. Ma asasa ye Nyankopon aginu se me na madam oban. Ya wo chiri bia ma me hwe ma oni. E ba de nsina mramba no wo yen kwa mafa no ho. Na bibi a wo gya agumba no don. Sense bi wo ho. Ma mpayin. E ba da. Some of the what brown with Pano. Oh, I'm in some. Or son, I know him braba, or ya dawama. The member about woman, Papa, was sending money your papa. Aha. Mama, I can. Ne mara wara me yoye. Aso den ka hom. Amen. Ya ko pon me ni. Osi. Sayo papa na maame no owo mbata na. Me pata no nya wo maame na busia. O sa mo papa no so busia. Nta afro mutu me ke dazo papa na ahina akwedina ha. Aseso bedina ha. Da me sesei amma papa na yede. Onna na nyi hwa film friend da. Osano onya azo kwara maame no hwe aka na po asam ni eya nsam me po yeda man na ma o ma wo da hu na hu ntum nka Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo asɛmbisa odi ama ye sɛ ebanisɛn na mɛma ɛntene ɔmo ho ɛhwɛ ɔmo ma ye yi ano no ye gya ne ka kyerɛ sɛ ebi wɔ hɔ na ya ahokyerɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ahokyerɛ ne deɛ wɔ hɔ na ɛno no senti a ahokyerɛ ba wɔ aware mu a bɛma no ho bɛkyerɛ bebre ne sɛ ɔse Nyankopɔn se wo ware ɔba no wanhwɛ ne yi a ɔbɛgye wo nsɛm nneɛma nyinaa de ama ɔba no nti mebebe no bo sɛ bɛma no ne ho kyerɛ no na ɔba no ne nneɛma nyinaa ɛkɔ so de ama no ɔse aware ne mu ahyɛseɛ no sɛ bɛma no wantene ho anhwɛ ɔba no a na Nyankopɔn agye wo nsɛm nneɛma nyinaa de ama ɔba no na afɛ ɔba no mom na ɛkɔ n'anim na ɛnyɛ no nti ɛna bɛma ɛntumi hwɛ ɔmo ma no sɛ ɔmo ne ma no wo a na yama mi ya no se aka na mamre mu no mmofra no ebo emma na busua enti mre pi no na mema na yi omani se abofra no ye yi a ma no ho no okọ nti onhwe no Ɔkrɔnkrɔnyi no Nyame Somafo se sa na asem no te na we no ka se asa ni ma yama mi na ye adwumadie ni nyina wa ha o se we nti na mema no entumi hwe omo ma no mu ye fi se aka na mamre mu no ye ka se abofra no ye yi a odi ko emma na busuam enti mema no ni ma no wu a na omo hwe nkwala ne ye o se asundwe tuntun suma ye Nyankopɔn ne suma abayi emu hihye na wa aka kire ye o se osumwe ni hihye ne se bema ne oba wu mofra na se mofra ne ye ten na omo de enana de omo san so di eja na de se ba ne sa hindie bi wo eja na busuam a mofra nyina emu bi betumi akodi ade wo ho saa so na hindie bi wo enana busuam a mofra betumi akodi ade wo ho te ba ne sa enana eja ne nyina hu se mofra nyina ye dia enti bema no nani bekọ nkwala no ho ahwe omo o si we ye Nyankopɔn ne sum emu mbra aba ye nyina ye bedi so amana boa ye no one pamra one pam jibmbra Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Abaso Nyame, Abaso Nyame, Ayano Karfo, Amara, Abade Ninagurano, Ayano Karfo, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi Abaso Nyame ayano karifo Abaso Nyame ayano karifo Ogenye ne burano ayano karifo Akamane anamu Ya Rabbi Yele kode
Watemurada Akanamani Onamu Yarabi Yareko Jemu Watemurada Akanamani Onamu Yarabi Yareko Jemu Watemurada Akanamani Onamu Yarabi Yareko Jemu Watemurada Yarabi Abaso Nyame Oyodo Karifo Abaso
Rabia kasi oye kasam. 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 Amen. Thank you, Yakupon. One Yakupon Peter into where? Why I don't say me. What does I tell you? I remember Congo to that. You're a brown was them was on the street. In Sana. I am trying to show what you. Yakupon say. What will say one? I did not say one. What will be in Sam? I asked my who papa. If you and then what about I what about there? My mom, what about we are the one the other. We are what about Pim? I am Prabada. And to what the Imperial Bottle from what the train from here. Are you Bayana about the Nibian Komodo? Are you a bear about the name Pado? We ran with the tab we had able to do. Or tell me, good on the tab we able to do. How can that smell good? I would have that of being once a month of Papa. In a Yanson, in Arjun, Yankopon. Them knows are for you, them not ready away. Also, I didn't say one. What about being silent, baby? And say, I'm not going to come up with a catch order. Major Musuma Mohon. Major Musuma Mohon. I recommend what I could say what I say besides them who I'm from Costa Devil from I said the animal. Like everyone catch on one. What about two? And the years to show her. If you are a terrible sapphire, better about to mark with you better, it could be no question. Or say, I suffer with that, what shall I say? That's why, yeah. What else, no croppy? That's a case saying prayer. What can baby? Until I said the bushing, but what do one of the bushing that I may have swallow? Branca on playing washer. Walk at the children, but say you can walk at the children. And to kiss us away on the mother. I send this to a Shiani. Everybody who were home. Now, Bra, walk at the children with now, what bad? Some man paying the up to the moon pay. As a mamma can catch in home. Moon rather me pay. Now, come and walk on the outside as a walker saying, but I'll catch in a while with the baby. The Medina quite a question. Sana, someone had it. Answer them. And then a snibby was station home. And then what was snibby home. Into them not see. It's my and some of them. Walk out away with a phone call. Or question with a phone call. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ase de yehunu hai saa na Nyame som ne mu no saa na nhyehyɛ ne te na Nyankopɔn ne hyehyɛ ne sɛ de de bɛkɔ asieye bia no ma yɛmfa bi mmefie ɛwɔ kyerɛkyerɛ ɔde ma yɛn de atwa mu no ɔkyerɛ yɛn sɛ adaka yɛde sie nipa ɛwɔ Nyame som mu no anase yɛde sie obi a wawu wɔ Nyame som mu no ɛwɔ Israelfoɔ no hɔ ɛwɔ Arabiafoɔ no hɔ ta smartphones a yɛnkɔ so Nya hwehwɛ sɛ kwan a Israelfoɔ esie nipa ne kwan a Arabiafoɔ esie nipa yɛbɛhu sɛ de yɛhu ne hai saa ɛna ɔmo so ɛyɛ no ɛwɔ Nyame som mu nkwa we no kokko ne Nyame Somafo kyerɛ mu sɛ ɛne nkwa sɛ de yɛde bɛkɔ esieye hɔ no yɛde bi bɛbɛ fie ati de yɛhu ne hai sɛ yɛde kokodu esieye hɔ a yɛbɔ yɛtu amena ne tisɛ ne wiasefoɔ yɛtu yɛde ya na ɔmo saa pa mfimfin no the fifin no yɛde efuno no beto na afa yɛde adaka no akata so mra yɛde ntoma ɛwɔ ho yi nyina ɛde ahyehyɛ funo no ho no yɛde adaka yi aboa so ansa na yɛde anwea aguso ɛba ne saa yɛmfa bibi a yɛde kɔyɛ ne ɛmfa mefie biom tɔkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ ha na odu a na wɔ ka kyerɛ Nyame somfo a yɛ kramofo a mo yɛ nuanom yi ɛsɛ de ɔmo yɛ ne ha no ɛde num ɛde brɛ wɔm ɔse ɔmo de adaka no bɛkɔ na ɔmo asa de adaka na besi asɔre dan ne mu ɔse ɔmo bɔ mpa ya wana na eti ɔmo mrekɔ adaka no yɛse yɛngya no wɔsie ɔ na ɔmo de aba ɔmo mpa baabi a fɛnsi na emom baabi a ɔmo bɔ ɔmo ɛyɛ asɔre na ɛho na ɔmo de besi yɛ
Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo ya sɛ wei ɛyɛ nhyehyɛ a wɔ Nyamesom no mu na yɛn nyinaa yɛbɛdi so ɔkyerɛ sɛ yɛde bɛkɔ esie yɛyi akɔsie yɛnua yi ɔse ɛho bɛhia sɛ abusuani bɛka ho fi sɛ nea eti abusuani bɛka ho ne sɛ asɔfofoɔ no ɛmo no ɛna ɔmo hyɛ saa dwumadie yi ase sɛ baabi biara asomdwe tontonsom bɛkɔ akɔsie ɔmo nipa biara no ɔmo kɔ hɔ ɛde nkra kɔpete hɔ sɛ asomdwe tontomsomfoɔ bɛsie nipa a ɔmo twa ne baabi ɛna ɔmo de esie ɔmo bɛtwa ne baabi ansa ɔmo akɔsie no ɔse nti wei nti ɔde nhyehyɛ aba sɛ baabi a yɛbɛkɔ bia na abusuafoɔ nka ho ansa na ɔmo asie nipa no ɔse ɛsomma ne bi ɛkɔsie obi ɛwɔ sunya ne baabi ɛna mmerɛ a ɔmo kɔɔ hɔ no maame abrewa bi ɛka ɔmo ho mmerɛ a ɔmo de ntoma fitaa no ɛkyekyere nipa ne ho no bɔde ne ho no ɔwɔ hɔ bi ohui mmerɛ a ɔmo baeɛ no na opie firi dɔm ne mu na ɔkaa sɛ ansa na asomdwe tontomsomfoɔ bɛduru hɔ no na asɔfo no abɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo ba a ɔmo bɛtwa ɔmo nua no a wawu no ne baabi ansa na ɔmo akɔsie no nti ɔde ɔmo akyi kɔhwɛɛ na ohu sɛ ɛnyɛ saa na asɛm no te asɛm no ɛnyɛ nokorɛ nti ɛnam saa kasa no nti ɔmo agye ɔsom no bi edi esi hɔ nti ɛna yɛaba ha nsi yɛkɔ esie hɔ akɔsie a Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ abusuafoɔ no bi nka ho na ɔmo nkɔhwɛ sɛnea yɛyɛ no fi sɛ mmerɛ a ɔmo kyekyere ho no abusuafoɔ no bi wɔ hɔ ɔmo hui yɛde kɔ esie hɔ nso a ɔmo ka ho na yɛnkɔ ne yɛnkɔsie no na ɔmo hu sɛ na dwumadie ne site ɔse wei ɛyɛ Nyame ne som mu esie ɛne yɛhu no ɛyɛ pon ma wɔn yɛbɛkɔ wɔ hi ɔkɔ hwɛ ho nso wɔntɔ yɛn onya abotire ansa baabi a yɛaduru ɔbɛpanyin no mmra Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo ya sɛ baabi a yɛduru no ɔba panyin papa ne ba panyin no ɔmmra abi ɔman afei ɔman na yɛdi dwumadie wɔ mu no ɔmanamosini mmra no mbɛgye deɛ ɛwɔ ma no abusua nso ɔmanamosini mmra no mbɛgye deɛ ɛwɔ ma no sɛnea Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo a ɔkaeɛ no afɔrebɔ a yɛbɔ yɛ yɛankan o ne nyinaa na yɛakyekyere ɛde ma abɔfra no fi sɛ ɔse ma yɛmfa pɛ so mpo ɛmfiri eyie n'ase ɛmfa nkɔ fie nti yɛnkan na ebi akɔfo obi nsɛm ɔman ayo afei sɛ show de awie koraa ni sɛ yɛkɛseɛ no wie a ahia yɛnsa anyɛ yi bio yɛmɛtena ase bio asomfo no wɔnsa anyɛ biribiara bio ɔnsɛ no yie paapa na ɔmɛ abusua no bɔtumi atena ase 3 days ne baasa wɔde ne twɛn obi wɔ Kumasi wɔ ama obi wɔ Takoradi wɔ ama obi wɔ Nkan wɔ ama na ɔmɔ baba de wɔtena ase wɔ twɛn nti wɔn nsa ase ne baasa Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ nhyehyɛ atwa to a ɔde ma yɛni na sɛnea yɛkɔsie yɛn nua bɛrima yi ɔse yɛkɔsie na ɔsom no nhyehyɛ wɔ mu ne sɛ yɛmma mbɛtena ase biom ɛnyɛ yie bia biom na mmom abusua no mo wɔ ho kwan sɛ mobɛtena ase nna mmiɛnsa 3 days ɛfiri sɛ yɛdi dwumadie yi obi wɔ akyire ɔbaba a wɔndu ha yɛ no na ɔno so ɔmmra na ɔmbɛduru na ɔmbɛyɛ na yɛdeɛ Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ nhyehyɛ a ɛwɔ hɔ ɛno nie afei yɛwie ɛsom bɛma no mu nkɔgyina ho Aye, tu kumi pa hama hama brapa yo.
Oha. Somafo kwanin. Also time. Esi atrase. No.